Adeɛ akye bia. Ɛnɛ deɛ mente sra ntɛn ne saa nneɛma bi a mɛyɛ ɔmo sɛ anwummere nti dɛm ɔhye na meda bia bɛtena anim hɔ kakra. Bi so koraa ka mepie mehu sɛ ɔkyɛ no ma nam sɛ ma mɛtena nkyɛn agya asɛm bi a mateɛ na mpɛ sɛ mbɛyɛ hu kyerɛ ɛwɔ fie a ah saa na asɛm bɛn ɛyi sɛ ɛyi ɛno a na mesoma anomaa Ɛna ɛyɛ abroni bae. Ɔbɛyɛ me so mesoma anomaa. Oh, ɔbɛgyina didi anomaa atɛm sɛ no anomaa yɛ kuraseni na ayɛ na mesoma anomaa. Ɔno yɛ abroni ne sɛ anomaa yɛ kuraseni. Ɛɛ. Ewiase ehu ɛ. Yɛ abroni wo akyi kuraseni bi. Kyɛ sɛ ɛyɛ nwanwa. Ɛyɛ nwanwa. Ɛno a wɔne me wɔ ha paa. Nam sɛ ah. Baa wɔn sɛ ɔhwɛ anomaa so ho a ɔnni ne ho ni. Anoma deɛ ɔyɛ anoma deɛ. Anoma nni ne ho ni. Ne taale hyɛ mu nyɛ. Nyɛ ɛnyɛ kora. Dabi. Ane trouser baako etimi ɛn deɛ deɛ toa so nkura yɛ bɛyɛ bɛyɛ 5 inches. Na menim ana ɛyi paagea na wotwi no ɛyɛ ɛyɛ gas brake ni ɛyɛ. Ɛɛ ɛɛ bi a. Ɛne ne sɛ n'ataade na ano betumi asom ɛbɛ som ama accident asi. Ee. Eti mi ana mi sɔto ɛyi anoma out. Ɔkɔ wie na yɛ aburoni de to mi so sɛ ɔba bɛ kɔ Dubai. Ah ɛɛ bɔga asɛm a woka yi deɛ me so ɔbɛbɔ mama ne o. Me ne Shole te ha edi nkɔmmɔ n'anim santan. Ɔbaeɛ a bisa sɛ ofi he na ɛba na wɔfa so nkotwa passport kɔ China. Ɔba bɛkɔ Dubai na wɔn de akɔyɛ passport ama no. Na sɛ ah na wo deɛ wo deɛ wofi he na wofi akura ba ba bɛsan yɛ yɛ ti kurom hanom mfie bebree ni abɛkɔ Dubai agya yɛ. Ayi Ne wɔfa de kɔ Dubai. Yɛnhwɛ ne yie, yɛ aburoni Dubai na ɔbɛkɔ no, me waka ne serious akyerɛ me. Ɛna me koraa meyɛ na meka kyerɛ ne sɛ Dubai hɔ no, ɛma adwuma nyɛ. Because ɔn sɛ wɔ hotels ne adeɛ dɔɔso. Ɛmaa no kɔ a akoyibra akoyibra nko ara na ɔmo bɔ wɔ hɔ. Saa ho. Akoyibra na ɔmo de ɔmo yɛ adwuma. Sɛ mete sɛ hɔ no so mmaa no kɔ a hotel hotel adwuma cleaning ne aduane no ɔmo na ɛyɛ. Ɛnyɛ ɔmo nyinaa na enya saa adeɛ no. Sɛ ɔmo yɛ 100 a, ɛmu bi a bɛyɛ sɛ 10% pɛ na enya saa ɛyi hotel Hotel ne ne adwuma ayi no, adwuma no. ah. Bebrebe wɔn yɛ ɔmo rough wɔ hɔ. Sɛ mi deɛ mi kɔ mi tu kwan mi fa hɔ. Na ma kɔ nti mi nim hɔ line no. Saa bɔga. Ɛɛ. Ɛdi asɛm wɔ di nka ehu paa o. Ɛy yaburo ni kyɛ sɛ kyinkyin atwa yi wɔn kɔ Dubai ne wɔfa ɛna mi kɔ bisa ne sɛ nipa bɛɛ na ɛyɛ saa connection Ama no ɔno deɛ mi sɛ yɛbisa no wanka. Wanka nkyerɛ mi so wanka nkyerɛ mi. Ɔka sɛ ne wɔfa sɛ. Wanka nkyerɛ mi. Wanka nkyerɛ mi. Ti yaburo ni ba bɛkɔ Dubai agya mi paa mi te kurom ha ɛ atɔn phone ne chargers saa. Kɔbi na sɛ ɔkora bɛka sɛ ɔkɔ a bituma yɛ laamu akɔ. O bɔga ɔyɛ saa deɛ asɛm adi mu ya. Dabi. Na wo ba yɛ okura wo nka ho hwee. Na sɛ wo nim sɛ bi a chargers no, minim sɛ bi a wɔ chargers ne ne n'asefoɔ no. Nipa nua ne nipa o. So ɔte ase mi minim sɛ ɔcharger no ne n'asefoɔ no na w'ani wɔ ho market hɔ. Bɔga sɛ abrabɔ no sɛ bi yɛ bɔkɔ yɛ nim. Ti wo ba yɛ a woyɛ yɛ sɛ okɔ bi ne Dubai life bi wɔ hɔ ma me mmoa wanka da. Nka woyɛ mesi mu. Kɔbi kɔbi no biribi nka akyi. Saa ho. Nka akyi wo deɛ ɛyɛ no ano sɛ ɔbɛyɛ prepare wobɛti wobɛboaboa sika ano ne n'asefoɔ. Boaboa sika ano ne n'asefoɔ. Na me mmoa wɔn aso kɔ bi because yɛ aburoni mo tena fie ha se a mo tena fie ama yɛ aburoni sa mo ho kɔ aburokyi gya mo deɛ a ɛna ɛna mo awe. Mate mate sɛ hɔ no koraa no phones ne yɛ chargers ne yɛ yi deɛ hɔ deɛ ɛfo koraa. Bɔga. Mmerɛmmerɛ. Me nso a menim mu sɛ deɛ mesi so ɔde sɛ ki mu a. Pɛkyɛɛ. Deɛ kɔ deɛ kɔ nko a. Pɛkyɛɛ. Awurade mmoa nipa o. Kɔbi ne nyinaa yɛ mpaebɔ sɛ ɔbɛmo ani ayɛ den because mo tena fie ama yɛ aburoni saa akurase ne wei no ɛba sɛ ne wɔfa sɛ ɔde ne kɔ Dubai ne yɛ aburoni tumi gye visa wɔ fie ha etumi san akɔ bi ne ɛyi akɔ akɛseɛ kɔ Big Show Shole. Ɛne ɛyi ɛyi wei mu O a 5 ne O 2. Ah, ne sɛ mo mo ayɛ loose. Bɔga. Me aburokyi deɛ me me kɔba sɛ nsuo no nti mi deɛ mo mo nam hɔ no ɛsɛ mo yɛ one mo ma yɛ aburoni wei ɔbaa yɛ a ne ne ntaare hyɛ mu basaa. Yɛ aburoni ne skirt baako koraa asɛ wɔde kɔtɔ aduane kɔ obi ɛna ɔbɛtɔ because ɛso dodo. Bɔga abrabɔ no deɛ sɛ wo anya piafoɔ deɛ a wobɛbrɛ sɛ deɛ woka sɛ me me mmɔ mpa yi deɛ. Ɛɛ maame mua o. Ɛsɛ me gye adwuma kɔtena sɔrɔ deɛ mbɔ mpa yi saa o. Ɛɛ sɛ Ɛsɛ woyɛ adwuma. Ɛnyɛ mpa yi no so wakɔ ayi o wakɔ yɛ fɛn sɛ ɛyi ɛyi atwea amanten so. Ɛhɛn ɛsɛ sɛ ɔte asɔre dɛm. Kɔbi so sɔre koraa na ɔde Awurade boa me. Ah. Ne bie kwan bi ma bi a wosɔre yɛ bi a na wɔ. Ah bɔga bɔga oyɛ saa deɛ na ɔde ma adwene di agorɔ bɔga ntumi so asɛm mɛda asɔre a mem ka sɛ Sɛ Awurade changes meda no ase. bi a na mmaa no ɔmo ba a kɛsefoɔ no ɔmo yɛ ano sɛ wasɔre pressure. Ɛne enu hɔ. Sɛ onim sɛ obi a obi bɛsa aba nti pressure na ɔde apie. Bɔga ebi wɔ hɔ a yɛdi bɔne koraa ne yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame mmoa yɛ. Ne Nyame nhyira wo. Why? Nyame nhyira wo. Etu onim biribi sese ɛɛ deɛ metumi aka koraa mede twa toɔ koraa ne sɛ sese prepare. Menim wɔ akoa bi wɔ hɔnom a ɔwɔ ɛɛ saa embassy hɔ no. Dubai embassy hɔ. Bɔga wonim obi wɔ embassy hɔ nyinaa? Aborɔfo wɔ hɔ nyinaa. Ɛnna bɔga nso adwembɔne wɔ tiri mu paa o. Wowei mu nyinaa wɔ hɔ wɔntumi anka. Nti yɛabɔ ne din a metɔ mu a. Kɔbi na sɛ wodrɛse a wotwa mu kɔ bɛnya me sɛ Ghana ɛyɛ ɔdɛ sen aburokyire. Wonka aburokyire asɛm nkyerɛ me. Bɔga wei koraa no koraa de du yɛ a wobɛtumi de wo sika koraa ayɛ ama me. Mekɔ a meba no metua wo ka. Dabi, akwantuo deɛ wo ama mu a wonyɛ serious. Saa. Omi ntua ma ne kɔ. Sɛ wo sɛ me ma me nua no. Ei Kɔbi na me me ne wo tea koraa no menim changes a woyɛ wɔ ha na matua na mede sika ama wokɔ aburokyire. Ne ne sɛ deɛ mekɔ a na sɛ mekɔ akɔda yɛfrɛ no sɛ emergency na mahu sɛ sika no mma bio. Tie, pɛ sika no bi na memmoa wo. Pɛ sika no bi mɛboa wo. Aborɔfo a wɔwɔ saa yɛfrɛ no sɛ ayi Dubai ayi wɔ ah wɔn wo check wɔn wɔn yɛ 30 me namfofoɔ 25. Hey! Oga. Woyɛ koraa mɛtumi afrɛ panyin no ɔwɔ sisi akyerɛ. Dabi dabi wo mɛmfrɛ wo frɛ me yɛ sɛ me koma kora. Mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ me meyɛ ɔgɔlɔ. So ɔte aseɛ me meyɛ da o. Ɛnti na meka Efie ha nyinaa no me mepɛ w'asɛm. Menim ɛnka deɛ meka yi nka frɛ wɔn na nka wɔn guarantee ma me na na Hwɛ. menye nkɔ mmra me ba na maba bɛtua. Kɔbi wo deɛ wo pa tɔn charges no ase tu aseɛ na fa sika no bra mɛsɔ so. Sese wo nipa yi wo nipa yi a na ɔde ne car ma wo Sarah. Ayi abena ayi. Ɛ Sarah so obetumi aboa wo. Ɛno kuro. Sarah obetumi aboa because Sarah no wode biribi tu n'anim a wode ka sɛ ne tena hɔ na ɛyɛ abɔ no girl wɔyɛ nipa. Ɛno kura de waka waka bi waka bi wɔn asɛm mɛna mmea na maa nfa madwene ama no waka bi pɛn. Ɔpɛ bi ma wa na watu wabɔ charger no wode bɔ ne donkomi na etu aseɛ. Cos wokɔ hɔ nom a wobɛsan anya chargers ne covers kura ɛyɛ ah Kwabena wɔ ni so adeɛ fɛ. Ɔga me tu aseɛ na asɛ me dwen ho ne ha me kakra o. Kwabena tu aseɛ. Obi ama na tena ho ahwɛ ama. Kwabena tu aseɛ ne kɔfa kɔfa nneɛma mu no bɛgu mu. Ɛne obi a move forward o. So ɔte aseɛ. Me deɛ mentumi ntena ma yɛ abroni wei mfie kura se mɛkɔ abrokyi nyina. Ne nyinaa yɛ wɔwɔ lie. Ɛnka ne deɛ ne mɛwowɔ ho ama no asɛe. Ne nyinaa wɔwɔ lie. Ah ɛne nka baabi a mɛfa biara ma no awowɔ ho ama no asɛe mɛwowɔ ama no asɛe. Ɛne ɛne wɔn nso yɛ abroni nso nim deɛ ne wɔfa so yɛ akyiri ma no. Ah, oh, eh, eh, ah, ah, adɛn wohwɛ obi wɔ fie afie a wonte anaa wobɛpɛ deɛ wa ɛsɛ makyea wo good morning Ah twɛntwɛn hey ah nya aboterɛ wɔba abɛto me me fie ha na mete wo nte ha ebia mehwɛ nipa som asi ɛno ara sɛ wakyea me wakyea me sɛn ei ahyɛn afei deɛ nwura mu saa obi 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 ntare sɛn hɔ koraa wakɔ akɔ yi akɔ akɔtɔ nya aboterɛ wohwɛ me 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 obi a meyi ataade wɔ gyae ebi mu bɔ tae ba ha bɛyi mma drɔs nyinaa akɔtɔn na wo deɛ wayɛ deɛ masa me mehwehwɛ ata ata ah ata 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 bɛn ata ata a ɔwɔ tifi ha Ah efia ɔmo efia wɔ ayi ɔ ah ntafoɔ bi tia ɔmo yɛ mmienu na ata deɛ emu emu hwan na wɔhwɛ no. Mi nhu sɛ wei ne panyin anaa wei ne kakraba deɛ mi nim yɛ ata. Saa na nka ebi bi a. Ɔte ha. Ɛɛ ɔmo ɔmo ntafoɔ. Ee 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 ah bra na deɛ adi sɛ wɔn so hyehyɛ adɛn. Mɛsa m'ani abere o ɔni hɔ ana. Ɔmo nni fie ɔmo nni hɔ. Kedidi a. Masa, mama ne sika 3000 sɛ Dubai connection. Me na mewɔ soro ha yi a metɔn agrochemicals. Wo decide. Ɛhɛn. Ɛna ɔse Dubai connection bi. Ɛna mama no 3000. So, ɛna ɔse eh, processing fee ne adeɛ nyinaa. Me ni passport. Ɛna ɔsan gye me 5 million sɛ ɛne ɔbɛyɛ passport ama me within a week na. So, ɛhɛn nti ama me ne obi koraa kasa ma nipa no atwa ticket ama me. Nti me visa no na me bɛ gye. Wobɛgye na wakɔ. Ɛhɛn na kyerɛ sɛ why boss nti wo deɛ. Nti bra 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 bra. Eish deɛ ɛteɛ ne sɛ atamono ɔmo nni hɔ ɔho ɔmo ɔno ayi baako sɔre a ɔno ti ɔkɔ adwuma ɔkɔ mu a bi a bɛyɛ bosome ne waba baako no nso ɔkɔ a bi a week ne waba nti ɔmo nni hɔ ah nti mennim ɔmo mu baako pɔtee a ɔne wo yɛɛ saa adeɛ no ɛna me nso mennim adwuma a ɔmo yɛ. Mefrɛ no koraa a ɔmfa. Wahu? Mefrɛ no a ɔmfa. Na masa, adwuma bɛn na wɔyɛ? Adwuma bɛn na ntaafoɔ no. Adwuma yɛ wɔn yɛ deɛ, wohu sɛ Ashtown fie deɛ, me sei mesɔre yɛ a mekɔ kurom. Obi adwuma a ɔyɛ deɛ mfa me ho. Ɛwɔ mu a ne nyinaa yɛhyia baako. Wahu? Nti na kyerɛ sɛ wɔnyɛ visa ho asɛm koraa? Ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Sɛ bia ɔyɛ no visa, ɔyɛ no kurom, ebia ɔnyɛ no fie, menhunu. But deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔno ɔkɔ a ɔkyɛ. Wei sei a wonya no ɔnenam saa, nti ebia wofrɛ no a wonya no. Masa bɛyɛ 3 days ni mafrɛ no a ɔmfa. Oh, kɔ so toa so wobɛnya no. Ebia na ɔkɔ baabi foforɔ a network nni hɔ. Na na wo nua, ma memmisa wo asɛm o. Wode sika no maa no, ɛdi nna sɛn? Oh, masa bɛyɛ one month ni. Bɛyɛ one month. Sɛ one month ni me Ghana card wahu ɛne me sika mede ama no sɛ ɔde yɛ me Ghana card no kɔ na enya me ne passport ne sika no 5 million wahu. Ish, ɛyɛ asɛm o. Wonim biribi? Ɛɛ, deɛ kyɛ ne sɛ o, sɛdeɛ meka no, ɔmo kɔɔ yɛakyɛ. Baako no kɔɔ ɛkɔ 3 weeks, one month ni ɔmmae. 3 weeks, one month. Ae, baako no nso ɛna ebi kɔɔ. Ɛnyɛ ɔno a Saa. Deɛ ɔkɔɔ yɛ nkyɛn no, ɔno ne deɛ Ɔno kɔɔ no nso kɔɔ ɛbɛyɛ one week. Ɔnkyɛn koraa no one week. Ah, ɔno ba weekends na ɔba na ɔkɔ fie, ɔba na ɔkɔ saa one week na ɔba. Masa, nti wohwɛ a, ɛnɛ anwummerɛ yi mentumi mɛtetɛ no nya no. Ɛnɛ Tuesday paa deɛ ɛbɛyere. Ɔmma fie. Ɔbɛba bi a next weekend koraa. Oh, kafra. Ba ɛnyɛ bɔne sɛ wagye wo sika a ɔbɛyɛ na ebi a na ɔkɔ baabi. Why? Masa, Aye. Dubai ɔno ana ka kyerɛ me sɛ akyɛ ayɛ one week. Dubai akyɛ ayɛ one week. Oh, nyɛ ɔmo deɛ ɔmo ha adwene. Why? Ɔmo ha adwene nti kɔ akoma sɛ me kɔ kurom nti wo deɛ ɛkyiri no asa aba abɛhwɛ. Why? Deɛ woka deɛ, gyidie biara ni mu. O, gyidie wɔ mu. Nyankopɔn yɛ adom so na sɛ bia ɔmo to fa ha mɛka akyerɛ ɔmo na yɛ sɛ ɔmo akɔntate. Woka kora deɛ sɛ wobɛdwane deɛ, masa. Oh, David, mefrɛ no, metumi frɛ no 100 times, ɔmfa. Na wo nim bibi. O mɛdi wo ho ya kakra sɛ deɛ wadwene wɔ fam kakra. Sɛdeɛ wosi tie yi a wosi tontɔn ayi wɔ mmuro mu yi a watetetete w'afono ho yi nti travel and tours abu wɔ kurom ha yi, wonhu nyansa sɛ wokɔ ɔmo hɔ na obi a wonnim no da na de wo sika ama no. Masa, ɛnna medwene ho a mente aseɛ no. The way a nipa no teɛ no, nkɔmmɔ a wɔnim di kyerɛ sɛ adeɛ no ɔnim n'ani so, wate aseɛ. There's no hand in dry, wote aseɛ, nti mesɔ no ahwɛ. Ɛbɛdiw ɛdiw ɛdiw yee kafra. Wo deɛ nya abotrɛ, why? Abotrɛ na wɔn nyɛ nipa bɔnefoɔ saa, why? Ii, ɛdiw ɛdiw. Ah, masa, ɛdiw. Sɛdeɛ woyɛ adi me adi me deɛ, ah? O dabi, sɛ ɛyi no sɛdeɛ wo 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 pɛ wo nneɛma agye a wohu no ɛyi, ɛno ho nsɛm na meka, nyɛ biribiara. Nsɛm ka no wasɛ biribi wɔ akyire O ka na dabi. wopɛ Dabi. sɛ wobɛka. Dabi, hwee ni akyire, why? Nti mɛkɔ na me Mate, wodeɛ kɔ na menyina ha, why? Kɔ na o sɛ menyina sɛ ha. wo gyina ha, dabi, efi adeɛ mi nya ha ma wo nyinaa o. Esi yɛ wɔ ha ɛna obi bɔ tie kura bag suitcase yɛba ɛna wɔsesɛ mmaa drawers ne yɛ mpaboa nyinaa kɔtɔ na wo gyina ha yi. Masa, na sɛ ɔno wambɔ n'amanneɛ, me mabɔ m'amanneɛ. Dabi, ebi a format na mema tena tena ha kyɛ saa la hɔ yi deɛ ɔmo tumi bɔ gyae obi kɔ tumi ka so maame yare da ɛyi kɔnfa nɔkye ní agye sika ama no so wobɛboa wobɛkɔ na ogyina Colombia. Sɛ gyae. Mekɔ fie anaa mekɔ sɔ? Bee na wanyɛ sɛ wokɔ na kama. Masa, na wonim a mabusuafoɔ biara wa? Me na me mete akora hɔ ne nim abusuani ma bohu mfe abusuani hwɛ. W'ani tuntum ne ne biribiara sa akoa yi, but ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ. Biribi wɔ mu o. Ah, wohu ne ti kɔ ɔde kɔ. Na wode ma bɛtena na woka hwee yɛ no ayɛ sɛ yɛte asa. Sorry. Sɛ fi ha ɛna afternoon. Baby, yɛn ne yɛn kɔ ɛ. Ayo, baby, I'm coming very soon. Hey, baby, let's go. Go in front me. Imenim. Yes, sir. Oh. Na wo da bɛ na wo hyɛ ase sɛ wode ma bɛwura dɛ. Ɛ wobɛtumi anya case wate. Sɛ Na wohwɛ race course foɔ mmaa no a wɔsɔre ade wɔn di fie akɔneaba no, wonim sɛ ɔba no race course no ɔyɛ ɔwɔ ah na wotwi abobo yɛ wɔ race course ɛne nti sɛ sɛ ɛhɔ mmaa brɛ fie saa. Dabi o, na mo mmienu me akora ma mo ana? Hwɛ. Anoma. Ana me ti mo nkyɛn kɔ school? Me na wo ne me. Babe, ma kyɛn saa wo baa Oh, dɛn. baby, I'm coming very soon. Me de yɛn kɔ. We are addressing some issue. Nti menyɛ dɛn? Oh, dear, me now. Mengyina hɔ anaa menkɔ? Wait. You go, kakra. Why? Menkɔ. Ee, kakye kɔkɔkɔ na ɔbaa no ho mfiri no so. Oh, ɔba yɛ ma yɛfrɛ wo sɛ? Kakyɛ me de Nana Adwoa. Yɛfrɛ wo Nana Adwoa? Wode Nana Adwoa? Ae. Woyɛ dɛn ni? Me Asantene. Ɛna wote race course? Ada ɛbra wopɛ sɛ wonya me kasa tia no. Ah, nyɛ race course na wote? Meba ha no, race course atwerɛ abɔ me ho. Ah, na sɛ wei deɛ wɔno race course foɔ mmaa na ɔde ɔmo bɛ fie. Asɛ Dabi o, na aha dabi, mo pɛ sɛ mo gu m'anim ase kyerɛ me baby ana ayɛ sɛ? Nyabotrɛ, wonim ne yie paa. Menim no, me boyfriend no. Wo boyfriend ne anoma? Dabi o, aha me ti mo nkyɛn kɔ school ana? Ana me dan na me rent yɛ no, me water bill ne me toilet bill mo na mo tua ma me ana? Ada wode nsuo gu fridge mu ana ebia na ɔde abobo yɛ ano fa wo nsuo free. Pakyɛw wonnim the secret between me ne ne mmienu nti ɛno deɛ wontumi Baby, mbɛkasa let's go, let's go. Bɛse na wo so koraa wo pran. Tie, wɛ ɛsɔn dabi dabi tie tie me mpanimfoɔ no mede anidie ɛma mo sɛdeɛ sɛ na adɛn nti na mede manya wo kɔ ɔbaa ba me nkyɛn mpo kora ka moma no nkɔ Na nsɛnkaeɛ bi a ɛwɔ sɛ. Wo mu adwene wɔ ɛ fa wo gyimie ne wo kasa sɛ fie so kɔ no a wobɛtumi ne akasa. Dabi o na sɛ me me me. Papa da mu. Ɛda na me ti mu nyɛ wo na wotwa me rent ma me. Nti dɛ nti ɛno tu nyɛ na etua nti wo sa. Na sɛ nyɛ question bi a na ɛwɔ sɛ obusa me. Firi ɛno so kɔ no a. Firi ɛno so kɔ yi sɛ awo me akora ma wo ana hwɛ lie bi. Aha na ɛwɔ no obi antumi nkyɛ me hwee wɔ ha o obi a ɛyɛ ne lie why. Na wo nso wo ɔbɛn to ano ayɛ den. Ma no bɛn na ayɛ den. Wobɛdi ka na ayɛ Baby don't run wait for me. Yii ma pɛ nkwasiafo o. Akewe paa wo yɛ no. Ɔhyɛ fɛ nana adwo. Ne din so dɛ. Bra yɛn ni yɛn nkɔmɔ yɛn ni yɛn nkɔmɔ nana osisi nana osisi. Yɛn yɛn forget we asɛm no ne yɛn. Tɛtɛ ne sɛ ne pia kɔ adi o. Ɛna mehyia aberanteɛ bi ɔbɔ wura fie a na so na de na wobɔ wura fie ne wahyia me a wonkyia me. Me sɛ me sɔ ne ho nyinaa ɔbɛnam sɛ ah onyae na ano boys ne baa bewiawia mmaa no nneɛma na boys na ɔsɛ wɔn deɛ wɔn ti nam sɛ ah amanfoɔ koraa tumi bɔ tie de ekura suitcase bɛ wiawia mmaa dress ebi koraa tumi dress te sɛ ɔyɛ nurse na ɔde adeɛ ahyɛ n'afu na ɔbɛwia wo koraa easy. Me bɔ no bɔ no meka ɛɛ ntafo wɔn hɔ yi baako sɛ ɔde ne kɔ Dubai wagye ne 3005. Ei wafrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no onya. Ɛyɛ ata ɛ ɛ. Ni hu mi mu mu hu sɛ yɛ junior o sɛ yɛ senior o mi nim. Sɛ bra wei sɛ ata nkɔsa wɔ bi a wei nyɛ okay sɛ ɔsɛ ɔma no hyɛ wo so sɛ wodwene ho. Wei deɛ wodwene ho ara kɔsi sɛ. Sole wei nyɛ mi mi case. Na sɛ ata na akɔfa n'asɛm ɔde obi sika dwane na wokɔ bi a wote hɔ yi wodi wodi mu sɛn. Sole wo deɛ wonim wonim deɛ bɔ ba. Boys no mmienu no yɛanhwɛ yie a asɛm bɛfa abrɛ yɛ fie ha no yɛbɛtu fie ha. Sɛ onim sɛ ɔmo deɛ kyɛ sɛ ɔmo hyehyɛ adwuma edi wɔ edidi amanfoɔ bebree. Ɛni ɔmo sɛ mi kura ɔde bi di mi ɔde bi adi mi ɛyɛ up to now ɔmo ntua mi ka. Nti yɛba bɛtena hanom ɔmo ayɛ sɛ yɛ ama obi aka sɛ fie afɔ nyinaa yɛ agohwifo. Ɛni ɛnokorɛ na woka no. Sɛ wɔn no kyerɛ sɛ sɛ wɔ ɛyɛ aburo ne so ma te sɛ yɛ so obi so ɔde no bɛkɔ Dubai ɛno so ɛyɛ ɔno ana. Menim ɛna ato me adwendwen no sɛ menim sɛ ɔno na ahyehyɛ adwuma ma yɛ aburo ne wɔfa o sɛ ɛyɛ hwan yi o menim. Ei, woka asɛm paa o. Sɛ wode asɛm ba a, wo na menim sɛ woaduro no asa o. Asɛm ba a, wontumi nnyina mu nkɔ nkɔ akyire. Ei, so wɔn. Asɛm paa, ntafo yi paa so. Wɔn de nsɛm bɛba o. Ei. Na me de yi w'ani, yi w'ani. So so fi sɛ akwantuo na ɔpɛ bi akɔ abira ɛnɛ akwantuo no deɛ ɛyɛ ɛwɔ wɔ sika bɛtu wo kwan. Ɛwɔ sika nna wobɛtu wo kwan. Ɛyɛ me. Ayi sɛ bi omi yi sɛ ɔsɔ ɔso wɔ passport. Ah na adɛn na me ne wo tena ha maka aburokyire ho asɛm akyerɛ. Ɛna wonya aburokyire ankɔ. Oh fa kɔsɛ asɛm foforɔ kɔ. Maka aburokyire ho asɛm akyerɛ. Bra me de menya aburokyire mɛkɔ bra me bɔkɛse ne container ne sene ba bra me se ɛno ma egu mu no wotumi sɛ ɛde ha de ɛyɛ ba ɛyɛ ayera o. Nti wɛyɛ dɛn? Aburokyire menya bi a mɛkɔ. Ɛnni ɛkɔ me me nka aburokyire asɛm Shole deɛ asi na meka. Sɛ mfa asɛm mɛfia. Ɛbɛde menya passport no passport no so bɛde menya. Passport no deɛ ɛbɛyɛ nhia me o. Hmm. Yɛnwene yɛ passport ho na yɛnya yɛ kaka mu. Yɛnwene kwan so yɛbɛfa so yɛbɛtu kwan no bi. Sole, bɔkɔɔ deɛ. Wonya aburokyire ankɔ. Sole, dɛn na ha wo? O five. O five. Ah, yeah. Ah, Kobe. Uh-huh. Now, you say banana snow na start to ana. Wow. You say bi anka beto bi a January. Ɛyɛ winter. Ɛyi wei deɛ aba ntɛm dodo. But Liverpool so deɛ nte sɛ wo aborosan ase baabi a woma no kye kala wole no dabi wonya no saa. Tottenham. Wow. Wow. Ɛdeɛ mesɛ ɛyɛ ahyehyɛ ah kɔbi me ɛyɛ ahyehyɛ jacket no mɔ wae. Yo, ɛbɛka saa. Bye. Ofa Kɔbi. Oh, Kɔbi, wei nyɛ asoase kɔ na meyɛ o. Ha? Ofa. Anaa alaba akɔ o. Ofa, mese, me me ne wo mmienu deɛ, format call no, ɛyɛ a ɛmfa nim sɛ wonya shole nom ne wei mu a, me me deɛ wontumi mfa saa call. Kyɛ international call. Ofa, me wo gyina phone so nyina wonya call. Na me ni wana. Me ni wo nyɛ nnɛ. Mu Kɔbi paa, de bia wode problem ma me o. Ofa, Ɛdeɛn, ɛdeɛn, ɛdeɛn na woyɛ yi? Kɔbi, ɛdi ebiem. Kɔbi, sɛ menya ɔdɛ, ɛdi ebiem. Adɛ, ɛma me ho ntɔ me, adɛ, ɛde adeɛ ba sɛm. Sɛ wɔ ho, sɛ wɔ ho, sɛ ɔnsɛ, ɔnsɛ meka yɛ sɛ menim. Sɛ adeɛ no nya sɔw na afɛ na wasitati ɛtiatia, menim. Wonyɛ nkyɛ, nkyɛ sɛ, wo, nkyɛ sɛ wotu me ho mmoa. O five, na sisi a woyɛ connection man. Ah, me. Ah, ɛneɛ lie bi apae o. Boy bi aba hanom, n'ani ho hanto sɛ wagye ne sika sɛ wode ne bɛkɔ eh, Dubai. Me Dubai. 3005. Dabi, dabi. Ɛyɛ, ɛyɛ 05. Ɛna ne Wokyerɛ mu a junior. Ah, mesi 05. Na mese wokyerɛ mu a junior. Kɔbi, kɔbi, kyerɛ sɛ wo, me, wo pɛ nkɔmmɔ mu reality too much. Sɛ menim, wo yɛ senior. Ahyɛnsodeɛ no ɛne na ɛda ha yi, me menim. Ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ. Nti ɛyɛ, ɛyɛ junior asɛm na woka yi. Wo deɛ, wo deɛ yɛmfa no saa, wo fa. Ɔno na ne company bi ɛyɛ saa adwuma de nkurɔfoɔ kɔ Qatar sɛ World Cup nom ne ɛɛ Jordan ne Saudi. Ba me me deɛ, me me meyɛ me nursing ɛwɔ Adum. Wote aseɛ? Eti lie wei nyɛ me lie. Wo five me dɔ nyame ka makyi a menhu da sɛ ɛyɛ ntoro na wotwa no ɛyɛ waa kɔ wa sisi ɛ woyɛ ne sisi akora kyɛ sɛ ɛwa wo five Kobi na wo meni me wo five hwɛ bibi yie o hwɛ bibi yie na saa aberanteɛ na ɔbaa ha no ɔyɛ ɔmo wɔ wɔ sekan no bia me dɔ nyame sɛ wɔnhu na fa ne sika ma na bɔɔ no ɔbɛwowɔ wo. Kobi me wiase ɔ adeɛ a ɛnyɛ m'ani ka yɛ obi sika wo me Adeɛ nyɛ m'ani ka because ah me believe in sɛ wode wo nsa bɛyɛ adwuma. Na woyɛ adwuma. Wo fɛ wo nyɛ adwuma na sɛ anaa de meyɛ hɔ wɔ ma wana. Sɛ mede m'adwene na ɛyɛ adwuma. Na ɛno yɛ adwuma. Ah menni ha na wode w'adwene kɔ bi ti eh, Sholay sɛ junior yare kɔgye hospital wo wotumi tua woantua. Abi kɔbi hu sɛ me no me me life no sɛ mpanimfoɔ sɛ yɛdi yɛdi ewu a yɛnkum mani. Wo deɛ wokum sie. Mani paa sɛ mani Menini sika mede me nsa mede menini nsa hyɛ boa ase deɛ. Wo boa o five wo deɛ wo kum menini sɛ sie no ana wo mini wo. Okay okay ɛno nna nkyɛn. Me se me gyidie kyerɛ me sɛ sɛdeɛ aberante no baa fie ha nom a n'ani ho hantwo sɛ wagye ne sika 3005 sɛ ɔde ne kɔ Dubai no ɛnyɛ me nwanwa sɛ woa na waka kyerɛ fie wa sɛ ɔde yɛabro ne nso bɛkɔ Dubai. Kwabi, Based on deɛ ɔreka no, memfrɛ efiewura ne ne wɔfa ase no na wɔn confirm sɛ wɔn mmom na aka kyerɛ wo sɛ me ma gye wɔn sika sɛ mede wɔn kɔ Dubai. Kɔbi, wobɛkyɛ sɛ mafrɛ wɔn aba? Dabi dabi, o five, me deɛ menka sɛ mafrɛ obiara na ɛmmisa no. Me deɛ, deɛ aberanteɛ no bɛɛyɛ no na mede m'adwene ɛsusu sɛ ɛneɛ wo ara na waka kyerɛ fiewura sɛ ɔde yɛ abroni kɔ Dubai. Dabi dabi, me ne wɔn nni saa. Yoo. Yoo, wo deɛ woaka no saa deɛ a, deɛ mɛka ne sɛ hwɛ wo ho so yie. Na padi no baako no deɛ, sɛ nyɛ wo a, ɛnneɛ frɛ Junior na bɔ no amaneɛ na akwadaa no ani abere. Wo deɛ me ne me ne me ne no bɛka na me me nim ho biribiara. Mate. Ɛnna firi asa na na wɔn sa na wɔn teɛ. Tie. Wɔn wɔn sɛ nipa. Ɛyɛ. Ɔsɛfoɔ. Ɛyɛ. Yɛ nkunso ne asɛe wo. Ɛyɛ. Nyame na bɛtua wɔn ka. Mate. Sɛ fie wura no, sɛ nyɛ wo a, ma no nyɛ saa. Ne me nim ho hwee. Ma no nyɛ saa. Wai. Wo deɛ kɔbi me meyɛ international call na. Wɔn ma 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 lose ah mi di abufuo kura bɛkɔ wɔn so. O yɛ international call. International call nipa na ɔtɔ tena mu wɔnya alaba ana aso ase kɔ ana nfantinu ta kɔ. Kɔtɔ aso kɔtɔ aso wae. Ah kɔtɔ aso. O five. Ah ɛsɛ opopo dabi o five de mi ni no opopo n'ani sɛ ekura asɛm no na ɛyɛ nokorɛ o asɛ wei ne n'ani abere dodo. Eh. Wo five wo hwan na ne ne ɔtɔ tenam a wo yoo ɛporɔ a yɛbɛte ne kankan hmm.